Abuzia ene juada January bosome de toso eduonu ewo afimpino ni eduonu ennumo bebi awo bia ya mo hamu akwaba ye na otweri amponyankrompo ase se na wochefofro ewo bosome mu ene afimo wode yen ahyase nim se ono ose nwuma pase wode kwa wiye pa no wode ahyase wode ebekwa kowie enkunim ene asomdwe mu ensamo a ekochi kobreman ko bata ye twakre hinke wo mayimo ene yakekese ene awie bebi awo bia no yede eba besoma wo kwan so na ha Sompa television so o tenka obono ni afo antem ne mu a Sompa 98.9 FM ekute mu awie sa wo bono east ya Sompa 90.7 FM eno asoguso a wotie no ena asante mantem ne nkwado gina so no Sompa 93.1 FM ekura ye mu awie ensamporo nsem big ya yede nam no na poso enie abusiafo awie yede mekọ oboase ya tete sensem esisi oboase enura memendana na judi besi anu akwasie no yate se anopai galamsefo na ekeka omo ho na omo ababe demonstration ewo boase abonte so yebetutu amerika kwa boase ne akwa ese ne enema esitie ewo kuronum mampene John Dramani Mahama so de atudwa so obekoso a ene crop ya sante kotoko hene opemso se tutu otosumienu atokesa akabom na omaye ya wonye hia ye womuo no yetimi afrim am yesikasem atotoye ede amaye yede mekomra so gefiem ministers ya mampene John Dramani Mahama bobo mu den semraswejafo enyi wo ntuma no na wo emeye adwuma mu no wabam no enemraswejafo na tena se wo mraswejafiem a wo etoto wo ma no ekose nie ye bekomraswejafiem yakohwese ne nema esi ekro na biem soso no ya tete se NPP fo a ewo eyemraswejafiem adwalai adaya almost the SCC wo mayimu a asemampani John Dramani Mahama ne NDC amanyo company fo atwitwo mani a wo enkasa ho entia wo party fo no wo eka kire wonum sese nene kira so mantu ho na mo a wo MPP fo no betu wo ho fo ewo mrasebe fiem abusia wani afoforo pi no a ene yakekese ne se kase ya bia wo bia na wie ye ba ne dia ba besom wo yere asede ma 21st clinic ye se osiatike ntini na etwetwe wo na etutu wo no for ni ekire honum na doctors nhwema 3A Herbal Center yere 3A co capsules abedwa so akoko no etese de kra no a ase etu amase asaso ahye mizone 5G drink no yeguso a ye num new year yi ye wura mu omo anum bia nyina edi ho adanse so manem drink ya nom a na so mizone 5G de eye edu etwem express group foguso ade ye tu kwan ye ne a ye fa wo nsem tu kwan last year no wo madwuma ye eso ani so ma be na opese wo koso say ye Canada say ye US say ye UK Australia New Zealand Germany nom opese wo kosua de kwa ye adwuma ye express group ene de eco cloud internet Ghana so ye say internet won nsem nyina fa be dan ye na ye ntutu mfama so de ye adwuma wo adwuma mu na se fie cloud internet se bray ye ma internet papa insuo to se mframa na efo se wia na ebo ebegyane na so a ehihim kura wonum ena ema me vima awie ya bia wo bia na metimi abade ma ba besom wo medin no ense sign na ya bo amale bia boga awie eja me na me ba besom mo awo kwan so adwenche no nsusie obetimi dia batew o social media platforms awodo no so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM o Facebook no so ena YouTube Sompa TV Ghana wadwenche ena nsusie o de bia ho no mo a eguso a ye be kase ne mamuo no ye be kenkan ede amamobusua yenye brother fensam no yenkomo ankasa emfa emmamo eyamane sam de asie ewo oboase abonte so emra galamse mrante beni asojafo edi bomuo ewo Anglo Gold wo sase so a wo etu agudie ewo so ewiase na kesedi pa ben wo twekeka ko dudie se ye mo kase wo no aye nyankopon dia ma foforo so no eprepra no hye a wo egua ya sabia wo boase ene o mayimu a doctor fo ye nuo betu bia se be na omo a wo no prepre mu asojafo ene emu galamse fo no bie no wo apro mo nkwa ede amawunum na eno ayete samampani John Dramani Mahama gina tumi a omayama mra constitution dia ma no so ahye se nene kire ya aposifo ne bombom penimfo enya mfifie mu na de kofa asabasa ye ba ye a ewiase etu kasa ye amadi pa bia frifiri mu no omo emfa beto abanim na bia msoso no wahye se Anglo Gold penimfo enya ntotoye na wonum soso o maprepra o mugwa ya sabia doctor fo pre wo nkwade ama wunum no wo ma yare sa ho kanyina Anglo Gold penimfo hwe so mo betua
ɛna ɔmo nso so ɔmo free mu no sɛ mpatasika bi wɔ hɔ no mu a ɔmo anya ahoboa so betua ɛde ama ɔmo abusua ɛne ɔmo adɔfo a ɔmo agya wɔmo ɛwɔ akyire ɛno ɛna ma me first love apia kani a ogina yɛde ma ndc amanyɔkuo no wɔ Boase East abatom pesua so ɛprɛ mraso edwa akonya ɛna no pɛ oni ɔman hene yɛdu boakye di nkɔmɔ ɛna ɔkyɛ so fi sɛ ne kwan so a no sɛ mampani John Dramani Mahama ahyɛ sɛ mpanimfoɔ fifi nsɛm no mu na ɛka bia so a ɛbɛba saa nipa na ɛprepra wɔn ayɛ research no Anglo Gold mpanimfoɔ hwɛ ɛntete saa ka no nyinaa ɛmfɛmfiri hɔ no mu ma me first love apia nsɛm a wɔde ɛto Sompa FM nsɛm twɛfoɔ anim ni ɛnyɛ baako a last year ne previous years esisi last year say nipa 600 and almost 47 ha amani nka ɛna course abia hɔ a yɛfrɛ hɔ kodɔ hɔ ɛne deɛ ɔmo nya kwan mu kɔ underground kɔkɔ yɛ adwuma a ɔmo ba ɛna asogyafoɔ a Anglo Gold afɔ ɔmo sɛ ɔmo nhwɛ ɔmo nsa atetama ɛwɔ Boase nyinaa so ma wɔn sɛ bɛyɛ asɛ nipa bi ɛba hɔ aba bɛfa bi a ɔmo ntini ɛma mewuram ɛno nti no saa last year no mi akroya na mi gyina mu mi yi boys ni nyinaa etuo krokra nka obia ɛno ɔmo kɔ ɔmo no kɔkɔ yɛ adwuma no etuo krokra nka obia many assembly members ni ehwɛ deɛ ɛma wɔn nyinaa bill mo ɔmo kɔɛ nti afɛdeɛ deɛ na ɛpaeɛ a afi wei deɛ yɛmranteɛ no wura mu no ɔmo wura mu menim deɛ si yɛ deɛ sɛ na ɔmo kita deɛ yɛ o sɛ na ɔmo kita deɛ yɛ o Papa John Dramani Mahama sɛ ɔde ama IGP so ɔmo nyɛ investigation as in how the shooting mranteɛ no eku wɔn nti anura deɛ Boase ha deɛ papa me ha mani nka enipa du deɛ enura deɛ mea medi mani ko hu yɛ wɔ mortuary na yɛ kɔ scene hɔ enso no deɛ kɔto yɛ no ɛyɛ sekan baako pɛ ɛna yɛ kɔkɔto sɛ ne da fam deɛ aka bia deɛ yɛ papa ina kai ba wo mia so you and I were not there ɛno nti no ya mbie ni hɔ no na yɛn hu ne yɛsi ya asogyafoɔ no sɛ Sompa sa ɛna yɛbɛka ma sa kodɔ de untimi nkɔhɔ ɛna obi ankɔnkudi ansɛ yɛ Anglo Gold concert ɛna wafa asogyafoɔ asrafoɔ sɛ wɔn nkogu na ɔmo nhwɛ ɔmo nsase ɛma wɔn nti ɛhɔ deɛ wokɔ hɔ a wontimi ne obi ankɔyɛ negotiation kaayɛ no ɔmo twa mesh no according to ne yɛyɛ kɔkɔto yɛ no ɔmo twa yɛ na ɔmo wura mu na no eye witness a na ɔno nso ka ɔmo ho bi a wɔn de Nyankopɔn adom hwee asɛm a wɔka kyerɛ yɛn ne sɛ ɔmo duru hɔ na kyɛ sɛ asogyafoɔ no nso ato wɔn nti no ɔmo to wɔn no mpanyinfoɔ na ɛwɔ anim no ebu nkotodwe sɛ ɔmo paakyɛw sɛ ɛyɛ ɔmo ngya wɔn nanka ɔmo ɛbata ɔmo ampene nti ɔmo yɛ sɛ ɛmono na ɔmo kɔkɔduro mu na eye witness asɛm na meka kɔduro no agyafoɔ na ɔmo kɔkɔto wɔn no deɛ ɔmo yɛ sɛ na ɔmo da ɔmo ho a ɔmo kɔ no ɛna ɔse ɔmo hu sɛ another car asan ba asogyafoɔ ɛno nti na another car na ɛba yɛ no na ɔmo ɔno nso ɔmo hu sɛ ɔmo nso yɛ pɔ afei ɔmo bɛ hu ara sɛ etuo astate ɛbɔm na wokɔ mɔtwe hɔ a deɛ mɛmɛdi m'ani kɔkɔ hu yɛ ne deɛ etuo ne bi abɔ bi abusuafoɔ nti wɔyɛ ɛyɛ maame first love apia wogyina yɛ ɛprɛmra sɛ bɛdwama konya de ma ndc amanyɔkuo no wɔ Boase East abatom pesua so ɛna na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm ɛde akyerɛ yɛ ne anamuntu a mampani John Dramani Mahama ne aban no atuo ho ɛna ɔkyerɛ sofi sɛ ne kwan so ano no ɛbɛboa ɛma asomdwie aba ɛma wɔn nso so ɛprepra wɔn egu ayasabea ahodoɔ ɛwɔ ɛyɛ Boase abɔnten so ne wɔn ayi mu no nneɛma ɛtumi atoto yie na anso a ɔpani Richard Kwasifori Agimambuadi dodo na asaremane sɛ Kinzuba emre bi yɛtwa mu ndc aban yɛtwa mu no na ɔno na hwɛ Boase kro ne nyinaa so sɛ MC ɛba yɛ ɛba ne galamsey ho nsɛnsɛm a titiro ne Boase mu nsɛm deɛ wɔne mu pa ɛno nti yɛpusu ahoma ɛne ne di nkɔmɔ busa ne sɛ ayɛ sɛ yɛ enim wɔde DC pɛn wɔde MC pɛn wɔ Boase sɛ pa na nneɛma siteɛ ɛwɔ Boase kro ne mu ɛne yɛkɔ enim deɛ wɔsɛ mpanimfoɔ ɛyɛ see Boase ahote ɛyɛ ho sɛ I personally me affected me nkɔya miɛnsa mienu atɔ ɛna baako nso da sabia yɛ bɔmpa sɛ nyame ɛbɛdi no ho afofi nti personally me affected ɛna kuromu no nyinaa nso no ɛyɛ onye oyeli ɛna aba bɛto yɛ ɛnyɛ ɛne gyesɛm koraa ɛwɔ Boase ɛyɛ awerɛhosɛm nti
Observe nti weyɛ ɛyɛ ɔpɛni Richard Kwasi Fori Agimambuade yadodo na sarmane sekin Zuba NDC abanda de twemu ansa na we ebei na odi MC ɛwɔ boase ɛna de sisi wɔ hɔ no mo efiri memenda na na dwede besi enura Kwasi ɛne enadua ekra no yene no edi ho nkɔma a wɔkyerɛ sɛ mpanimfo pii no abamu a wɔn ewogidi wa rehyemu sɛ akɔma bɛtɔ yam na wɔde nhyehyɛ papa egu akwam ɛma akɔma pegya ɛwɔ boase abɔnten so no ɛnema atɔfom kakra yentutu America ne yemongro oboase yate se school se wo oboase nyina ene yatutum se ya bande se ye private school se ye international schools no wo matutu ne nyinam ye ko oboase na ye ne enua Emmanuel Opoku edi nkomo afri oboase abusa se ewiai kronomo etese pa ima ma han ye nua libia boga mejimedi se ima ho ye nyame adom bibia boko sami de aba oma se picture no pana bepisa media bibia kopoko wo boase ne potem na yenim se school se wo boase nyina de se ya ban school se ya private school se ya secondary school se te se de ya se mpanimfo atutum emu asam te se chechire emu na ya abo ama beda MLT for kwap adba from part and it we one and our face from party so and a prayer enra na eto obo my ne ye Ghana man nyina no eno enam so ema AG company no obo ase amu ewo school ewo obo ase ko je mo happy eno ewo kulem mo panifo at the release by said due to the situation koso wo obo ase ntino omo in terms of Emma additionally via and so me Emma school from Monday to Tuesday. Almost sharing with Uncle Prima Wednesday. Now, Bibia to the conform and son almost at me at the school now. And when that's the 8 p.m. or and so and a messanya in here and so at the free Obuasi Municipal Health and Obuasi Municipal Education Director. Or say a name or issue letter better come a buying schools are a war of Basti in both east and west. You know, say it is due to the situation about a war of Bastino, Monshana, nay, or Mumma, Educani, Dia, and so Emma, a war of Basti, a school BMO, and then on private school, and so at me, I could sit down. Moshe would say, Bibi Abba from and Sana, almost so at me at be over Chroma, Libya Boga, Chrome, I mean. Obuase normal business day no as ene Monday no ko bon se ahomatekra bon se cars no everybody especially mining economy no mining no mo de ma contract bon se contractors no mo cars EPS typically did say miners no and say security forces na almost so mining no bon se mo cars no take o mo ene Monday due to the situation into no omo enso entity anko aduma na ya abo ama mfanti esiko him say omo ko aduma e o man sim Saturday na numre no due to say enra incident na see no enne anopa bet nondu afena omo abafie enne anopa nondu afena omo abafie which is on normal days no entisa it's answer a day and night. We could it now we are night. Due to the situation a course for more Sunday na ahmatino. And then Monday and no do and almost so be and will feel almost about the count almost and so then on banks are a war of what it and after what's a wet no also at me across to a more share there as soon G Nipepe Epeba and Sana almost so as so much master than our Nature say Obuasi AGA mining company na yenim so mutu gold no ene dua yatutumu a wo mo anya adwuma ena bank say wo Obuasi nyina so no yatutumu a omo so wo anya adwuma na mebo a ene kre na ya obo ama banks ni schools both private ni government ni nyina omo so atimi akruti na say they make on normal days no Obuasi busy especially on Monday and me say pa me ball firm na me single company car pick the workers even worker back wa me no etifi or be fa kono and na no pa
ena o befi oko adwuma Saturday no anopa e wosanka oba oko adwuma Saturday no enumre e wosanka oba enu a Sunday anopa no ene anopa enene on so timi be efi enti time media school bank ene eye abanyuma mesia meeting Obuasi Municipal Assembly, hono Omama, Oma Clubi Assembly no, Assembly neti urban road, honso so Oma Ama, and after Abai enyuma Buasi no, mostly Omo Ama edumane. Okay. Na ima yasaswa tete se yese galamse fo na ekeka wo mo ho a omo peso omo de bosome esi ho no mo eye demonstration saa kosi se empenimfo ebetie wo mo asem saa asem no so wate na wate a bambo ene empenimfo de ade no mo ye de afa ho Ani abo ma enre numre after the news enre numre after the numre news no na yenya ntie se concerned citizen of Popase concerned citizen of Obuasi at the release aba nei omo tro e de akọ map na and also at me at the demonstration na se kidi pa enye pedagro na ne o mesa ase na me aduma busumi e besi me de totu enum on the 5th of February, which is next 2 weeks Wednesday coming and a demonstration no almost so 80 better say letter and as the releaser and also it me free the concerned citizen of Obuasi and so 80 and so and no see and na abo ama soldier for car mako entia abetwam sisi soldier for car mako entia abetwam soldier for ayemu ma o ma betwam sisi a minim baby omodi omani etre na yanya ntia say Asante regional minister yewra Mr. Frank Amoakohene one Abudinapo and afei Joseph Yami NDC and afei party penifo no omo enam kwan so omo ba Obuasi na ene omane galamse for no illegal mining for no enso abekata enso efawonti die besibia no okay anume no nsia kase bo no ya ma for afu enso ho Matima yeda sepaya na ososo ahwe ho so ye why Matina na apa yo yeda se yenua Emmanuel Opoku na tu yenkra e free Obuasi abonten so enti weyi eye de yetete e free Obuasi eno no enadua die banks nom enwuma kese e wo Obuasi nyina empenimfo atoto ne nyina mu suku nyina wo matutum de ya ban de ye private schools secondary schools de ye school bia yatum so bia nkotena fie na Obuasi AGA adwuma na mu so no workers omoko adwuma enro anajo a yesi anopa ebe no ndu eno mo beduru ye no omo ane wo se ekọ sesa wo no no omo ntimi ankontina kese wo se adwuma no omo so no omo atutum etwene ehwe entutuye se ne yebesi akọ yese mo bossa nsem yi a ebobo ba firi Obuasi abonten so no yeni edi akire pa de befra to bia no yemfa enkamemo yentoa ensem no so emfa emamo yetutu America sa galamse nsem yi a na yedemo akọ Jacobu abonten so eno so Asante Mantema sei Amansia Central abaton pesua so Asante Mantema sei na yene honorable Elvis Nyako ya dodo na friend say eye honorable Dangote akwa kudi nkomo ya tete se yese galamse fuo bi so ene eye kroma bia ewo dotom ye wo Amansia Central abaton pesua so a ebe Jacobu wo mo edia bom emewiase yese nipa ebe miensa frim ama afufuro bi so na prepra wo mo amom so ede wo mo akwakopie ayasabia yegusu a epusu nhoma no se yebenya honorable Elvis Nyako a dodo na friend say honorable Dangote a wo ya assemblyman ewo dotom ene impotem honomo na yene no edi nkoma busa se woni ye prepra ye no ho asem te say na wonum so efiri mu no de ade ne koba ya dotom adehye ne nkrunkru wo honom no ene galamse fuyi edi ebomu a yankwa nkote asempapai egusu apusu huma no se ebenya honorable Nyako ya dodo na sanbre mrane se honorable Dangote wa huma no so
na yene no akwakodi enkomo enya ntutu mu die ma yento akase no so mamo na yemfomo enkonsem fufurum mampede John Dramani Mahama de atodwa so obekoso ane santehene krobia sante kotoko hene obemso zejuto otosumienu atokesa kabum atoto omayisi kasem se beyo na wonye hia ho kire ene ha papa ganafo namu no ene matimi akofom kakra enra akwaside dika wo afi mu no dwumadi ekoso ene mampede John Dramani Mahama de sansemi atudwa ewase. Royal Majesty, when I was president, you and I worked on several projects here, not only in Kumasi, but in your kingdom, Asantemai. I remember we worked together on the KJTR market. We worked together on the Kumasi International Airport. We worked together to build many schools, which we call the E-blocks, in several areas of your kingdom. We worked together to expand access to health care by building hospitals, some of which we did not complete. We worked together to improve the road network in the whole of the Ashanti region using the Cocoa Roads program. We also extended electricity to many communities in Ashanti Mine and also provided clean drinking water for many communities. Your Royal Majesty, lately I have heard you complain about the lack of development in the Ashanti region, and rightly so, because as you have said, Ashanti region is the second most populous region in the whole of Ghana, and Kumasi is the second largest city. And as you rightly noted, in every country, the second largest city is equipped and developed almost as close as the first city, because in the event of crisis or invasion or war, government must be able to retreat to another city where it can function in order to safeguard the country. And so I agree with you. That the development of Kumasi as the second largest city is something that we must take seriously. And I Abuzanfonti weye mampeni John Dramani Mahama ni yetene nke weye mra nenra wakoka krobia sante kotoko hene ho ene no edi akwaside dikan ewo afimu ena ode sansem wi eto nanimu yento asomfa mo nkomra speje fim na MPP mra speje fo wo mra speje fim no madwalaye ene omokoko paya apai nya asem ketwa adane a omse sa basabasa ye binu a ahyase na enam so okro mu fi se de esi wo boase ekokosi ye no omo ehunu sa se NDC mpenimfo akoma no atumu achedodo asema mpeni John Dramani Mahama nani achedodo a ebra so de ne nansi fom na otia ne party ma no ene ne nkwala no na omohwema mra adwuma sense obi abesore na ode mra hye ne nsema akwakwa eniema ensem fata MPP mra spejafo wo mra speje fiem ene ne wo ensemtwefo nhyiemu a honorable Jerry Ahmed Saibu a wo MP ma dese wo wojagbawe abaton peso yaso ene gina ne nuanom MPP mra spejafo ne nyina na emo ade sansem wo etudwa. The caucus hereby expresses its deep concern about the state of lawlessness in this country. In the aftermath of the declaration of President John Dramani Mahama as president of our beloved country, the organized NDC tax, who are inspired by very senior members of the NDC in the presence of Mr. Toto Bikwachi, Lieutenant Colonel retired Bevlo Lati, and one Malik Basintali, are often seen invading institutions, locking up offices, and obstructing the Electoral Commission from discharging its constitutional duties, including collating and declaring election results. The latest is the violence unleashed on the EC officials and its properties by the NDC tax, led by its regional organizer and inspired by the aforementioned leaders or elders of the party who should know better. Clearly, the NDC knows that it has lost the Ablekumanot parliamentary elections and has therefore resorted to violence with the sole aim of preventing the Electoral Commission from declaring the MPP's candidate. It must be emphasized that MPP lost about 60 parliamentary seats with margins below 1,000 votes, yet it conceded graciously. A classic case is Domi Kwabenya. The case of our win, where we lost by a controversial margin of 93 votes, we conceded graciously. To President Mahama, we call on you to take immediate steps to call your party tax to order. You cannot pretend
to be unaware of all this lawlessness and violence in this country. We also call on the Ghana Police Service, IGP Dampari. We call on you and the entire election security task force to rise up to this occasion and enforce law and order without hesitation. The EC officials and all the stakeholders in this electoral process must be protected. They are Ghanaians just like us. We hereby serve notice that should the president, who is the commander-in-chief, fail to take steps to protect the ordinary citizen, we, the minority caucus, shall protest through lawful means and withdraw cooperation in parliament. Observant to way a MPP Mrasbeja near Woman Rasbeja Fima this year, we jagba we are baton Persuasu and Crapompenementemo, Honorable Jerry Ahmed Saibuna, Yetin and Kanwa, Udi MPP Mrasbeja phoning in any more and more years and some cheer for NCM. Eguswa the more Rasbeja Fimo, na ene. Na Mrasbeja for Atanasie, as wafo binumwa, Mampeni John Dramani Mahama Bobo, Mudin Sam Rasbeja for Ndusu Unum, Nefinika Webie, any woman, or more any woman to Nomabuano or Bemono, or Masha Dusu Unum, and any Chese, as wafo be a dune, a chiri, a kikako, a ye, ne du no swa Mampeni John Dramani Mahama Bobo Mudino, or Masha Sie, and a day, and yen Saudi cowboy, or more a year juma. Na the na no bobo mudin and no mashasi ne de ya and ne ombeyo na je se echina no mo atoaso na nipa miensa na ekọ na odon fo ya adom echina so nipa miensa akọ akotoaso kosi se ombeto omunsa afuru omu amama mpani asaso de foforo akọ akososo na eno na chairman of the appointment committee ano yewra Bernard Ahiafo kire se amanfo ke kasa se wo munadodo I wonsre committee na adwuma na omo yenda bia no wamuna e na so onu MPP fo no e tieti omo dodo na wonya sa de no e na wo cheso no wamuna wo bia enka na nimu nsi mu enko hunu na wo bia enko tieti wo bia de oso ye e na oye ne pepepe. Well, I take a very great exception to that in the sense that I have accommodated them and I've overindulged them. Going forward, I don't know how they are going to describe me. I never got them. For me, when you agree at a pre-sitting meeting or at a meeting that this is what you are going to do, you must go by it. But I went to the extent of bending the ground rules that we have agreed upon to even accommodate certain things that I ought not to have accommodated. Yet, they describe me to be unfair to them. Well, posterity will be the judge. That one has to do with the number of people I should give the opportunity to ask questions. Two, there should be some limit on the number of questions or time frame within which the minority leader is supposed to ask questions or the leadership of the committee is supposed to ask questions. Looks like the very first experience he had a limited period and he was, for me, excessive. Observant to way Honorable Bernard Ahiafo, appointment committee no a omodoso ministers no wada woman no se chairman na yete ne nkano na ochese se ne amanfo bi keka se umunadodo na uhre no MPP fo no se enye sa na teme du bebe kra no aso ne Honorable Afenyo na nkomo yade abom ne ade no ochese debi se ne wo se adwuma ne kono a na wo ye no no yede mo come mpede John Dramani Mahama kachi bio na enra Jesse na eswani nsase ye ka kire wo ewo opambu okrum wo se eku opambu no ajeso ye enya asem ketwa wo deshi na eswani nsase ye ka kire wo wabra mampani John Dramani Mahama ene NDC mpanimfo akukudam nyina mpanimfo a ye so mabodwesem ngitu adonko ye nyinara ewo NDC mo e ka mampani John Dramani Mahama ho ema enra omo ekoda wotwedi amponyankrompo ase ewo opambo okrom ahenema kokobin Kumasi wabra mampani eye John Dramani Mahama ne asafo ne nyina ekokosom ye ewo Ebenezer Miracle Worship Center na emra osofo opambo Ebenezer dakwa yadom dwampaye yimpaye edita na chi se na mamu a wo bebuoi enye krabehwe no for mining fra domu nko adomu dwampaye nyina awie ye no na atuse mampani John Dramani Mahama soso no eke bibi kakra ede ekire dom ene oman no a na 18 no yenkoti ensem a mampani John Dramani Mahama de tuja Oma Thessalonians eka che se bibie mu yenda na se enije mu arehu mu
yɛmfa ɛnaseɛ ɛma Awurade. Ɛnyɛ wei na di kan a yɛaba asɔre ha. Yɛbaa ha ɛbɛsrɛ Nyame ɛnneɔma mmienu. Baako ɛne sɛ abatoa ɛba no yɛnto na asomdwe mu na biribiara ɛnda din. Nea ɛtɔ so yɛsan srɛ Nyame sɛ abatoa no yɛto a Nyame ma ekunimdie ɛnyɛ NDC deɛ. Na saa nneɛma mmienu nyinaa yɛbusa Awurade no ɔde kyɛ yɛn, ɔde ma yɛn. Enti dɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ? Ɛwɔ sɛ yɛda n'ase. Yɛka no kora Ashanti region nea yɛfrɛ no stronghold borɔfo kasa mu yɛbɛka sɛ yɛ MPP stronghold. Na mmerɛ pii no mmerɛ atwam na ɛyɛ den sɛ wobɛyi wo ho akyerɛ sɛ woyɛ NDC ni. Na nkɔka sɛ wahyɛ nkɔm ɛwɔ Ashanti region sɛ NDC na ɛbɛdi nkunim wɔ abato no ɛnna na ɛkyerɛ sɛ wowɔ akokoduro. Nti Nyame nkɔ so nhyira wo na akyɛde a ɔde ama wo no ɔnsan fa bi nka ho. Nti Nyame nipa menim sɛ mpaeɛ a wobɔɔeɛ a Nyame de saa akyɛde kɛsei ɛmaeɛ no wobɛgu so abɔ saa paeɛ no sɛ ɔbɛboa yɛ na nea ɛyɛ Ghanafoɔ ani da so a wɔde to ma NDC no Nyame mboa na yɛntumi nyɛ ɔmo akomadeɛ so ɛma wo. Abusuafoɔ nti wei ɛyɛ me ankasa me papa ɔpambue ne agye so yee ɛna mampani John Dramani Mahama ɛne NDC mpanimfoɔ kɔka no ho ɛnra ɛma ɔmɔde aseda soronko ɛma ɔtwɛde ampo nyankrompɔn no na before say yɛba bɛto aba no koraa no na kyɛ sɛ me papa ɔpamboɔ deɛ no deɛ waka to ɔno mo koraa sɛ aba no kyɛ sɛ yɛto a yɛnka nwie mpo ɛna mampani John Dramani Mahama ɛdi nkunim aso nkunim franka anim ahimanoa so ɛna ɛbɛn mu ɛde ɛma no a ɛnra deɛ ne sɛ wani ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ wɔ na kyɛ sɛ Ebenezer Miracle Worship Center ne ahene makɔkɔ bene santase wɔ deɛ ne kyɛ sɛ adane abutu a ne sa ne nyina yɛ aseda NDC amanyuku mpanimfoɔ ɛkɔyɛ ɛde kɔkɔma ɛyɛ twɛdi ampo nyankrompɔn ɛwɔ ɛyɛ dwumadie no a ɛkɔ soɔ no emu ɛno no abusafo ebɛgyina wei so na yada yɛn ho atwa yɛn ho aba yɛde aseda ma 21st clinic yɛte kɛntini no sɛ twetwe tutu a abusafo hwɛi na ɛkɔ 21st clinic so hu na doctor fo into aseɛ ɛma 3 Herbal Center yɛde 3 cool capsules abegya Food and Drugs Authority agye ɛde atum kuku no asebitu asebɛhyi 0246 107107 mizo ɛne 5G drink ne yugusu a yɛbobɔ usia nkola na keso wagye bia nom Express Group for the year to kwan okɔ Canada okɔ US okɔ UK Australia Germany no mo pese okɔ suya de ekɔ yɛ adwuma ɛyɛ Express Group na ɛboa wɔ ama on sa ka won krata na visa na ode akwaku pie hɔ no mo yɛwɔ Kumasi Asafo Liberal about no 0249 000448 and a cloud internet so internet once and semina fakoda wunum ne entoto emfama internet ya pese ode yɛ adwuma wo fie ne adwuma mu nyina fa ebrɛhyɛ yensa na yenyema yewo tech top high heya dynamo eye opposite Love FM no hono na yewo 0244 601933 ye twasi aba eba ensabe pia ka kire de be pie muso awie clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia so bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gye 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa
diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mo ho frɛ 0540 311 311 0540 311 311 There's a 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye prakasa nko nuaba ne ahaban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ya prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Prakasa powder aduane san yadru FD ahwehwe sankratu mu agiatum sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otwedi musa no oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosuade a Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say e to ana se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You shall mention a kwai wo Kumasi as a labor runabout kwa Accra so omo Carnation First Light, Tema omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From mo ahomatro for iso 055 555 0067 and 0249 000448. Sompa TV, Emma Akitiapa. Abzanfo esa so mama kwa ba bi oba Sompa television ye wi aprem to bre kase eso wote enka obono ne afomantem mu a Sompa 98.9 FM ekuta ye mu ewo ho se ote enka so obono east ya techima no nkransa kentampo Sompa 90.7 FM no waso guso a wote no na asantemantem ne mpotam nyina so no Sompa 93.1 FM ekuta ye mu awie ye nto ansam no Somfa mamo ye mfamo nkwa bre ho sam nkra bi a Sompa FM ne Sompa TV nsɛmtwefo ye tete e de free Kwadaso abonten so ya te se Kwadaso bola kesiem ye se eja ato hono mu a amanfo shops ne amanfo so to so bebro hade eja ahyere nyina grabu no mo ekire se enu akwasi na dwobe nondu mpam hono mo na said dia de na kote bayira huma mu ma no kofa eja ne ba ya amanfo shops de ne nyina ehye ya na assemblyman o won potem hono mo eye honorable Richard Tutu ono ene Tutu America ko hono mo a eja fire service for ebedum jano na ocheche nsemu sei ede ekire ye minia that's it ye koso die adi nyankopon pon ani nim so within 2 weeks and I dey we say asi ni din kan e ba bi kakra bi na anu ade die bi si ha no moda anu ade pa yeah so lucky nra anaju ni nyina na MP so ha se ni nyina ni gina ma akofim se e bo be 2 o'clock no course ko gina o me kakra ti yesi no anofre so ma free coordinating director on so beba ti fia no me no betena se na he kwan be fa so a sa ni ma se bi nsansi bi na mada it by 10:45 ana me tie timbedu na am say 10 na je bedu e be he bo ya ma fire for e bo ma idu me kase o ma ya de to be honest
ɛno asɛnyɛ wɔn a nkefie bɛyɛ mmienu wɔ anam kani nyinaa yɛ de ɛhye na de ha adwene kakra ne sɛ na nnua no bi esisi kwanti na ɔmu nya access mfa mma baabi gya no wɔ nankasa but wɔn bɔ wɔn mmɔden asosɔ ano no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛntere mma kuro no mu sɛdeɛ ne esi kwan deɛ efie bɛsi dɔɔso wɔn bɔ wɔn mmɔden paa. Abusuafo nti weyɛ ɛyɛ assemblyman ɔwɔ mpɔtɛmɔ no mo bia agya ne tɔ ya ɛhye amanfo shops ne mo agya padeɛ grabu ɛwɔ Kwadaso no abo Richard Tutu ɛne yɛte ne nka na ɔmo soso a agya wɔn akwakodi nsensɛm ɔmo nneɛma ahye ɛde adesrɛ ɛto ɔmo mpie anim sɛ deɛ duro no deɛ wɔn a ɛna ɔmo da no agye nsɛm na try bia sɛ me fama bi kwa man ntimi am fama hwɛ Eba sana mirika na yengina yede yedie nti yem ntimi mfa sobo mo obi anase ntimi mfa sobo mo fa ya na asa yi nyamba ye betima aka no no bai omunko ye moa ye omahu a hanom no obi a obehu bia panyin bia obehu bia ye kono more than minimum na maka kira no nwanwa pa ha man to hwe me da wana jube 11:23 and we friend say ejato ha ampa me baaye no we say hade so the fire service for so there e ba na ka 9 na wa yo mu so mu ye aji omu nsem obi report blame me fire service bia no enye no kure yo me ya na omu ye ye no ade no say si die na aji nsem ayi afa nyina e bi be du am ka che omu say said the hade ahia wi na mo fie na e wo ha no ana omu ko bo ho bai because e say beto fie mu and be kind na omu tu ka mi mu ko the very question of Mukakra to come to the Patrick Spank, Hangina, and going out to see. Gina, the minimum. The Abani said, Abaseno, send a best abino. They say, you can consider Abino, so a pen waba. By the said, the best say, I'm a boy and anonymous, our master, he said, yes, almost a Sabaya, or Munye, assassin, and free and semi. I dare you soon say, Siano. Yeah, it's sad to say, dear, this ya him for whom can be whom say, whom can my. Abusuafo nti weyɛ ɛyɛ arehosɛm a asie wɔ Kwadaso ɛyɛ ebola kɛseɛ me bi ɔmotonton nua no na wɔtwe mienu niu na kyɛsɛ gya no be mienu sɛ miɛnsa na ahye wɔ mo nneɛma saa no yɛne die akyire ebefa to bia yɛmfa ɛnkame mo yɛnto aso na yɛntutu America mfa mo nkɔ oti mantem ne mo na mobɛka ahyɛ no so na wɔtwe yɛtwa mu yɛma mo hu nneɛma na ɛbobɔba efiri ɛyɛ oti mantem no titiru ɛne enkwanta bonten so etuo kasa ya nipa be num ahwere wo mo nkwa ema aban hyɛye sɛ yɛntwe aposifo ne asogafo nkogu no mo na ɔmonyere bambom no yate sɛ aposifo ne asogafo no kɔ ɔmo kɔye no ɔmo akɔ akɔkyeche nipa bi a sɛ yɛsi tua ɔmo apake sum dɛm a ɔmo di bɔne nya asɛm ketewa yɛkɔ yɛ nuaba awurabna hɔ na wabɔ yɛn amane awura ma hɛn mejesu papa awurabɔ yɛn kɔmɔ sɛ enkwanta te sɛ nyame ado bebi ayɛ bɔkɔ na mrantie no a yɛse aposifo ne asogafo na chi wo mo no so no wo mo yɛ hemfo a wo mo te krom hɔ no ma wo mo yɛ de adea wo mo suban te sɛ ɛna akwakuti sɛ wo mo de wo mo ɛkɔ hen emprempren de sɛ de wodi kan de atudwa no so nim sɛ na nsɛ nkwanta nya kora kyɛ sɛ ɛyɛ horrorfo ɛkyɛn no mo kyɛ sɛ camera si wɔn so na yɛtwa wɔn nanso yɛ de ne de na kyɛ sɛ ɛkɔ pepe a camera bi ansi yenso eno na nam sama obi bia adwa na afiri krom ho a kyɛ sɛ krom a obi pie mo nkwanta ayɛ the ghost town na etim na nyame encha de aban ma ayɛ bambofo abebe pie mo ase a ayɛ nano memenda ne endra de omotumi abom ho mbɔden akyemrante bi a omususu sɛ omo anim saa ntɔkwan hu bia na sɛ saa toto hu bia emprempren de yɛdɔ ma nyina akogu mo post fo akacha yɛhwɛ semra ene won bedi bebre na so ɛyɛ wɔn a ɔmo firi krom ha ya krom ha mrante ɛyɛ ni mo yɛ na ɔmo kɔbɛ ya na di sa nyimra sa no nti yɛ nyina yɛhwɛ sɛ emra ɔmo hwehwem na sɛ ɔmo ho mbɔ ɔmo dia de nyina yɛ sra ne sɛ emra ene wɔn eni ɔmo ti ɔmo no na etuo no ɔmo se hemfo dia sɛ sɛ de nyante hwemfiri ɔmo ho but yɛnim sɛ ɔmo amu fi no na yakɔkɔnya nyasa nyoma nyina eje so omo do omo afiri krom ho no ma na so omo da so krom ho emprempe ebi wo eye ahase sanso na bi so e wo dambai ate sese de amanfo akoma to omo yam kakra
wɔn sɛnea na Friday no ka kyerɛ sɛ nipa ne dwane ya de dwane free nkwanta no sese deɛ amanfo akoma tɔm yam kakra metumi aka ne saa deɛ nanso so asa obiara asa adwuma nhyɛ da nkɔnto bi apɛ baabi a obetumi akɔkɔtena ma n'adwuma akɔ nkan Matia wura ya hwɛ wo so yie ma yɛ wae yɛte papa bibia ni so a yɛbɛsa so aba yɛda se pa yɛnua ba awurabna ɛna yɛkɔ ne nkyɛ awurabna esi ɔho awurabna esi ne din ne deɛ tententen awurabna esi Cynthia so ɔho ne nyinaa ka ho bi na wato yɛn credit free utima ntem no mu ne nyinaa ɛyɛ ne yɛ teteɛ ɛde free enkwanta abɔnten so ɛno no abusanfo yɛde kaseɛ no ɛkɔ amanseɛ west abaton pɛsia so ɛwɔ asantemantam no kɛse yɛfiri uti na yɛbawura asantemantam na yɛkɔ amanseɛ west abaton pɛsia so na yɛde makɔ akɔpie kuro bi a yɛfrɛ ne sɛ asuonwuno na kuro wei ɛna ɔdomfo ayɛ adom ama ankrankra binom akɛkɛ ɔmo nsa aseɛ asi yɛse ultra modern classroom blog ɛde adom kuro no sɛ bɛyɛ na enwoma sua de kyerɛ ne adesua ho nsensɛm ebetum pɔne ɛwɔ mpɔtam hɔ no mo ɛne ɔmo si sukuu dan ne wieyɛ no nkonya ɔmo de begum computer ne printer ɔmo ɛde bɛyɛ adwuma nyinaa ɔmo ɛde bi ɛdom ɛyɛ nkwala no ɛwɔ asuonwuno kurom hɔ no mo na we yɛn tete ɛkyɛ sɛ ɛyɛ galamseyfoɔ ne small scale foɔ bɛɛ miɛnsa bi na keka wɔn ho bɔ mu a kuro no yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo hia school no ɔmo esi school no ɛde dom wɔn nom owura apia wɔyɛ small scale miner wɔn mpɔtam hɔ nom egyina ne nuanom small scale miners ne nyinaa nan mo ɛde nsɛm to dwa sɛ wɔnya bere di kan a wɔn ɛboa kuro no wɔn bɛkɔ so anoma so kuro no asene mo ɛwɔ mpuntuo mu. You know, so ɛnna nkɔ na ɔbɛ kuro mu deɛ ɛdeɛ obi sɛ bɛyɛ ɔgye fufu kuro ewu wura mu a ɔbɛhu nneɛma bebree bu sɛ so wei na ɔha na yɛ ɛbɛbu yɛ din ebi a nso ebi ne kura ne tua wei ebi wɔ ase hɔ ebi wɔ park no so ebi wɔ mmea kura mu baabi a ebi bi adura yɛhwɛ sɛ hɛ to sini sɛ ɔte ɛwu yi ebi kan yɛ 20 seater ɔtɛkura sɛ ɛwɔ park no so ne community nyinaa deɛ yɛ ɛma ten ɛna pɔpɔm ɔbɛyɛ MP yɛwura pɔpɔm ɛne adeɛ odi ka bɛ commission first na kuro ne trɛ ti do ewu sɛ ase ha no obi firi akodu soro no ebe ha adwene to sɛ yenye bi nso hyɛ ebomu ya na ɔmɔmɔ ebomu ya so atimi ayɛ abaso ne kase ba akɔnso kɔso kuro ne fɛsɛ ntiɛ deɛ o kuro ha sɛ kuro no empre bebree ha ne kuro ne hia yɛsɛ yɛ ɛde boa kuro no makuro no asetena no ɛkɔdo abusuafo nti weyɛ ɛyɛ ɔpani apia ogyina ne nuanom small scale miners ne nyinaa nan mu ɛde nsɛm wei ɛto yɛ nim na no akyire assemblyman naija ɔne ne hene ɛne ne kuro ma wɔn so saa daeɛ no so mpɛ so mu si school ɛde ɛdom kuro no boa ɛma de kyerɛ ne adesua tu mpɔne ɛyɛ honorable Achina Kofi Richard a dodo na sarmrane sɛ honorable chief wɔn so no ɛde kakra so wabra wɔde textbooks ne ade ɛdom nkwala no mpuntuo ne kuro no nkanko nti ɛna ma yɛkɔfa form sɛ yɛnhyɛ ba bɛyɛ assembly member sɛ deɛ nyina yɛnim dada no assemblyman dwumadie no akatua bi anim ɛyɛ tumu akyɛ adwuma na yɛte hɔ no ma position wei medi yɛn sakora no yɛyɛ bi boa de dada nti nya ɛna nyame adom yɛde tumi ahyɛ yɛn nsa sɛ yɛnka nananom ho na yɛnhwɛ makuro no nkanko no nkɔ so no ɛna yɛba bɛte ada nti yɛba yɛntena yɛto so koraa nkɔmɔ ahodoɔ na yɛdi yenim sɛ assembly member obetumi adi dwuma so pii ebi mpa kapere mfiri uboto ɛna bɛba nanso yɛ deɛ yɛntumi ntena sesa na ne committee members sɛ abere bia yɛ dan nipa bi mo ɛwɔ abere a yɛn nso yɛmfa yɛn ho ɛnhyɛ bi nti yɛkɔ afoforo nkyɛn ɛne wɔn mu di nkɔmɔ sɛ wɔn mu mɛboa yɛn no ne yɛn ankasa nso yɛ yi bi ɛde boa sɛ bɛyɛ akuro ne nkankɔ ne ne mpagya no ebetumi afa ne ntoma pa afira nti mo hwɛ school yɛ wɔ hɔ yɛ a ɛno deɛ ɛyɛ former honorable Patrick ɔno ne nana ɛde di kan kɔdi ho nkɔmɔ yanso me mabere so na yɛ commission nti me ba yɛ ba bia na ɔmo di dwuma no abusuafo nti weyɛ ɛyɛ asuonwuno abɔnten so ɛne yɛkɔ yɛ wɔ amanseɛ west abaton pɛsua so ɛwɔ asantemantam ase yi kuro no